Upedewa. Me pressure me buy na wada na me pese me nya no. Enti am bet na sidin. Na so utwe na mada. Dena chese so obatamenche. Oh, debi o na me ntwam o. Ma hwehwe wo kradwa mu nyina me hu. Na me si debi. Ene ma me mpa kwankwan ya se ye den aminim se ye ya na wotena. Enti me ba no. Ena nananom so fa akwan me mu ba yeso. Nananom adom te ha se yampa. Body ma feel. Hey. Où fait mes vins? Abrefi. Tu dis mécan. Ah, abrefi. Mais au chemin, mais ni moi haon. Oh. When you made that, nam she. Come me mo money me ran over one musa me kaso mo. When you munya ba ko krasi. We be mo bia da mo ma. Hey. Me wo feel no ho adwendwen. Me so ade mu kra na me sam aye ha. Ana mani nya ha na wo sa no. Me sa no. Udi ma chi se opa me. Oh, nye se bia me se ma feel. Come on tum. Me hu me papa. Abrefi. Me hu ne se wo. Ha. Ma me papa jina ho kwa. E wo ho ana wani. Come on tum. Ma wonye de twato. Enchini hwehwe me biem. Se me hu abonten na me chia wa. Ano no. Enchini hwehwe me biem abrefi. Mani abre sem na me ka no. Me pese me no benya asem. Enti empese me no benya asem. Oh, podi. O kasa si de wo ma me ye mahime. Podi se de wo si kasa wani breso no wo ma me ye mahime wo ma to baka. Me wera ho. De wo kan die. Ese madwan ni so me ko fi kwa minti me ni di podi. Podi na won. Sorry ko na man to me sa sorry ko fi akọ. What on sa? Ha? Ado you fi se me. Free akọ house wo fi. Wo se dey? Ko. Podi. Free me so ko dey no. I'm feeling one home tisa. Ade mi tin hwehwe o. O de said e waka ni sifio na ba de me yo. At say, enye kwa ho ni hwia de beboa. Oh. Safua. Ade na so bo fu. Me pacho me pacho. Ade ase. Me so mpacho adomwe. Adomwe. Na me hwa adom so. Ha? Anọ de adom bi eja me. He? Wona wa adom no mo niema na wo mo ntweme nwere mo te de me ka kire. Oh, Safua. Ado obi aka me ho asembo ne a kire wa na. Wedi aswa hwane me se. Wona wa adom de niema na mo na emetsan. Enti sabo we adom a wonim ne fie kwan. Oni fie kwa we. Enhia me bisa ma adom ase wo me obi mote. Na adom ne em na me hwe no so. Abedi botechi no ye de bebopa. Ese Safua misro en fact chi aba me bomi. Anka mfa ma wan. Ebi o se o na o ye no yonko. So enti mi bisa na sifri o wa ka nya bone kwa so. Uti krom a woni madom fie. Mini fie. Afi ade. Aden. Kotsia adom. So no botom be yin. Hey. Adom. Oh, Adom. I don't want to feel so. Adom, anya asem gito mahwehwe wo sa Adom. Awo hwam se me Adom feel. Ye. Anya asem gito o. Afeme. Adom ai ma feel. Pesa ho. Adom misro. Anya agona mi bi. Meni blessing pa na me ka kiro no misro. Hwe uni. Adom fa wo do ma me. Na muso me family ma wo. Adom. Se dem si pa wa asem no. Adom baby odu ma mpa ma anka no bi fa be ha mi. Ampa many blessing mo.
Abela was said Domsa. Adam, my dream was my dream was Miss Snow. You come man, I make a show me to me now. Adam, what your power, Mammy Fassim Sunday, some real one I'm no one say. Hey, I'm Paul. I'll go from social level, I'm sure. Happy, Casaqua. Wouldn't he? Adam, young coffee on you couldn't come home. Kaka, I'm a baby job. My son should not know the magic. On Swashi. I'm passionate. Would you could? Adum. Coffee in good income. One is also a female, also dummy, the end. Young Quatanasi, in your Chantanasi. The Yin go. You won't seem Pia was a make show. Let me go and share. What you do, Communia? You have a baby jam was sent you. May the best row. Adam, when you consume a mess, why you do fit you and I'm the man and coffee. And the old to Javan going to there be yes, I be an mamma. country. Oh, there be. Oh, Adum. Missing my quama. I would add anything. I'm here. My dad out there. Do women in grounds and dog. Hey, Adum. Now, how can me bow? No more so what I find that open. Young coffee. No coffee. Duma. In that room, did you have us do it in our coffee? The women castle mean for semi good. Would they do? Who did carry with anything? Ah, somebody carry any meet me, Jania. Ah, that's no more to come over me. I don't know why you walk. Well, what are you? Hey, good, you know. I think I'm a what the admin diagro. I just found that the woman, Branny Shaw, Yantunka. Huh? Just a body crowd here. One is says for won't not be the near booth, a wound, then Tim and want dinner. Just a winnie down. A Juma kitty way, that's what I want to me. No, we are Juma. When the cook anyway, free one, won't me. And a dear Juma near the show about my. Say me the Sony Kuran say a high Janny idea, to say young day. And I young cook more. The baby, the cook was saying, no, you see, I'm quite better than the Ebony and Zaka. They be. Sabotre, a chrome of the intimate corner. And you can't be a civil. It's in your butre.
ekopem say ye betie si ye kan say ye be hu body na ono ankasa na numu no asem bi e wo bia no nka nkere ye na body no ogidi say obeba de ye ni be hu ni bi mu de enu na ma me de nka me e ma adwe say nka ye nkokuru mu ho no hwe ekuru mu de ye ntimi nko na emu wo de yenko ekopem say ye beti body nka body ba na ha na ejanso kra ha so nye yedim ahwe ya na amanfa beto ahye so na so akofa asem fufura ba okay yenko why wo de yenko body ba Ago. Hey. Mami pacho mahao. Refi. Mami. Mwa kunya. Oh pacho eye. Akunjadi eye. Menti masi. Hey, Refi. Mami. Hare ge bibia. Mami. Nanu na me kwa fuom. Na me na mabante na wabetina kroma foforo no. Eye buadi. Ai. Aha. Na me nam ni fie na nimo. Me na nwa na me hu Bodom. Na ofi buadi de mu oba no oyi ni nan mako afide mpo na wo hwehwe se wo hwese nipa wo ho a afide me hu ya ne se wa bam buadi nti me gina wo na me hwe wo sana me se ne die mu so na adom ye abante wa betina ko ma mu unim ni nchi afide foforo wa ofi ni de mu pi o chena nko okofa ni nguase bia na ode aba be ka Ai fra kwa ba me kwan. Ija wa be cancel. Ano chom obi aso mo beka adum fini dem pie nti di ase adum ya bofra oya kora okro ma me enye ne sao wo se wakoye batan ochina nko se okokofa ni nguase bi amumudin na ombedi kan abo ansa na omo aha mi bidin ayegudin ampa cho da bi madayoma serewa ani abrafi ese aha ense afi Aden se nanu bi Aden na dan esi ndo maka anche me na afi na wo wodi tu na ba ka tere mu fia oh ma e dia tribopo ene wo fa adomo debi o minini ni asemo adom wo ba adom des na me sipa na ase minini ni asemo ene si da adom ameka ene nne na wa beka ma me won hwe e da na esi ye na ye me se me mbeka e wo ho bibi tim se me mbeka e wo so na bibi aka che me se me nja e hu nhia me tena ase na me se debi ayi abaya de wo pia bonte na kofa ni nguase ama me na ade blo omo kwa ni nguase na ka omo chen wan kasa wakofa wani nguase ani kwase be fa ho he wa hwiri ape osibire sai en kasa mo nchiro he me kan wo sai kasa sai en kasa mo nchire me ha me de kasa mo nchire me sa se hu se di wotia e me ka nchire me wo de ka nchire wo no wa kan sam san wo bia fi asam abrafinim wo bia boboa no wo da bia wo twam Aden mesrew asem na wo kan sa no esi atwam e na wo be ka kire me ne de atwam no mani twam sasem wo sei wo biti wo bonten se wo se me Bodom atwam kura wo sa boboa na no kura na mete wo ka wo be jimi edi okurum a me nkan chiro bia se wo de sani bia ti asem we e wo okurum anu a abrafi me se sai obi ati a oni me nche okurum ase Mami so we da wadaru ma dom ba e mo na mane se ma ba beka enye so hia ma bonten mu ho bebo me enti we nyina wusuru na wo ba bekan me nsuro na mmomo no ohun me awanwe ana obebo me ntimi suro ba nka nche ne se me bekan ye enye wo so hwe na wa mo de sani bi anti anya sa na wo ka kire obi dia na ma dom ati se na bekan ma ti me nka nchiro me Freka mo yakwa Hasuko abaya batimba Sele won tire fe nyade wo tire adom edu o paso tire se o duru ha no wa me Kamunya den. nti na me biase Sese. hwe biase e bai se wonu obi sha ware epo ese amaso a anu che se mo ya tamfo me tuwe mate me ho ase o mate me ho ase me ho to me na mom no efe Ale ma yare. o se ne wa wonim de me ko mu e ka me e ha me pa eso ne me hu a ase me nua ba enye madwen kura ase
o bɛsɛ ayɛ me yiri bi ma na asɛ mɛsɛ abɛn bi ne mum ɛfɛ me hu obi a ɔno obi atena no magyae ne sɛ ohyia no ne di nkɔmɔ a na mfɛ na ne tie ba sɛ wo hu nipa no wapɛm wobɛdi watam menni watam ɛna ɛfɛ na ne tie woboa ɛgyantie dada na yɛ wo dɛ nso me yɛ ɔgyantie dada da dɛ na yɛ ne tie fa ne sɛ me yɛkura se nie oh dɛ me yɛkura se ne me nkyɛ ɛma ne nyɛ saa ɛnkyɛ ɛma ne nyɛ saa wo sɛ ho abɔ no so deɛ ɛsɛ sɛ mehia bibi kura bo na wo bi a wotumi de ma me na wo so hia bibi kura so a ɛnyɛ hwee ɛdeɛ nipa yɛ gye deɛ sɛ ne kura ne sɛ me kura ne sɛ wotumi a kyia me na wayɛ me dɔfo pɛ me anya atamfo wate adom de sɛ ya oh ɛma ne hawate nipa so yɛ gye deɛ hwɛ na obɛdwene ho asɛ gyama me saa pɛ no nkɔ wotɛsɛm koraa fie wo koraa Adom. no Mesrɛw. Me ba na nso sɛ mesrɛw. Asma me bebisa we mepɛ nokorɛ. Nokorɛ bi wo bi ya fansie me. Wadawroma. Ma me hu nokorɛ bi e wasɛm a me bebisa we no. me no asɛm bɛ no Na bɛ na akɔ bodi dem. Na bɛ na akɔ sɛ bodi dem. wadi me bidine dem so wanum na yɛdɛn Adom. mame Enti asɛm ya wo kan. So onkɔ hɔ no ne dem sɛ wanim. Me ka sɛ kantam Adom. Obetimi aka. Sɛ wo nwura bodi dem da. entam Ai. debita imam na robe santam kita maniana iya nyaade papa mame men pentam samo On bentam sem. Eni asɛm no wanka no kra me kantam agu so. Me so koyɛ da bodi dem. na so we no sa wada na be kanta be kumi ala Sɛ me pɛ mu dokra wo so wanka no kra dia. Entam ne ba dia me hu no kra wo mu. na ko ba ko pe Okɔ bodi dem ba ko pɛ. Yi mewu. Adom. mame Okɔ bodi bodi dem. ko je ma home Ei, Adom. Efie kakra kai. Wo ko an wo dan. Wo atimi anyi wa home wo mu. Bodi dem na akɔgye wa home. Ei, nananom. Adom. De se wo de cheche. tabi Adom wa yefo. entete bo no so da mame Ei, bi mame ane na ka betie na ka efo. E na betie kwa ne boye den. mame aya koma mosam mame akoma timi jijini pa akoma idanda fo akoma timi jijini pa Ofra me kwan. Wo tie won chebe se Afrane wo mpɛ no. Eni mu guosie we na domu de begu yan. Ye. ya koma mosam mame sabi wo yoba ne fa wo de metibia e fa ne se wo na wo metibia hi mame ntimi nya me ho hwe mesro timase wate man kanche papa esa obetana me so papa bufu ene ma o ya na me so so bebu dan kura gu ani Adom. Akoma mu asɛm a yɛntimi hu ne de. Ɛyɛ asɛm o. me wate me so mo nyamia wai Ode waka mate. Nka nkyerɛ papa. Na hwɛ ho yi. Wote. me kwa me wiawia me ho sa akọ Adom. Me tofu na posa ba bi. kafla Eh. me ngo bi Aha. Ko bi mate. tamam Ode ba ko na ayi mesero. ate Wote. tamam Adom. Nade. Na ungu koma wo san ete hoda. Na de ntuma kuru hu se yare. o jana o de me ale Awo de o sabri. ale yo wa na ale shu Should you de me no?
Hey boy. Hey. Bibi ayi boko. O chimse. Na sabe o tin kuko ma o din tuma kuru hu ya. Se asa wani ya ha ho sei ne se tese. Bunu bia be soso mo pa. Bunu so nyame da. Nyama mani awe abo abiem. Hey. Ebunu be nko. Ebunu no. Ana me chirika so fia so anu mo ti. Me se me di ne so nko. Yi ne me nua wo bre. Ebunu no. Hey, afa. Ina ka bunu no. Wenya do bia no. Do ma me ahihye dwa me no ma. Be sori na me mbo awe. Na sori me hu ko no. Are ni. Amba. So. So, when you bona wo eta be siso amawo. Me mpete o de madende mosa. Ana pe bobo le bobo. Kan so na dem ewuro mu ma. O za va bia kwa woro kukubo. So no. Won say me bua no wa no. Wa wo yare no. Wa no dendende. Me san so mu. Na ebunu ya no ode. Won say ma ye hihye. Na danya bulu jini pa ni zamu nyeshi. Adanya. Oi bro. Musu ya yedu. Safa, not me didi. Ya dom. Safa, tobo. Koko. Bunu na ma wasapin force. Safwa. Ma. Mami so asem. Na wadamfo adom. Wono na be ma wone na hyehya wade. So wo be wale no no. Ena wagya be ma no. So wo mpe be ma no. To asa akọfa be ma foforo no. Ami. Adom asem na wo ka me si. Adom woni Afrane na hyehya ware ne wetimi egya na si makọfa bodi. Te se medwo ho amenti ase. Adom efiri na ekwi me person ne be di agoro bio. Ma me sasa. Ya se kira wo yonko na men kira wo Suban. Ma me So ahunu enti ne ni agoro bio e ma ne sifie ha se bio. Enye saa de wode baye wo no. Mami. Asem we ya se wa fa na sade wani abri. We asem be esida na me yonko adom na wo se me kasa kire no. Wanya me ni adom nja agudi bie ni mami. Se wo kasa kire me yonko na me kire Suban. Sa so na esensem boni nti na ye chedi. Adom nko na me so me nko. Enti kasa na me ne be kasa. O jadi o ye na adom de mitime ne nya agudi. Mami. Nimbe bia sha ase fi. Wontimi ne nya agudi o. Na daachi asem nti. Ene yakoto kwadu a ye jam ho. Na kwamba wakonya bi atwa. Se woni adom anya agudi a ebema wawale ho aye dino. Efiri se krom hafo be kasa se de adom tie no saa na anso tie. Won so wonte saa enti mesrew me kan tie na sopem. Mami. Yo Se de wo kasa measurement sai saa na krom hafo bi anim se mente saa. So me tuwa me ni be ma bia ni bibia yo. Metimi saa me hyede mo me adwan me ho. Eya adom na me be di agran hwan. Ma me jai na me de adom de metimi ni nya agudi. yo Me ne be kasa. waka mate wai. Be Nya jai agudi amate. Eya nsohwe bonsam. Na wado a ebeba. Obu adi. Abetu so obi ne mpna ho a o ma hyehya ware. Na adi mirika hu abeje finis. Na Afrane so na eji mi.